mete ani bi osoro a eka se enhyira ne won a ewu ewo awurade mu na honhom ne se you obehome afiri won brem na won nyoma edi won achi. Amen. How one man friendly and I'm here our firma.
dwumadie mu som a wosom wo man Ghana som kuro na wosom w'abusua mma a wode wɔn baa wiase dodoɔ a ɛka ho a woboa wɔn ɛna wode wakwantuo pom atwere hɔ Awurade afrɛ wo kɔ ne daa ho bimu yɛn nso yɛn mpaebɔ ne sɛ yɛbɛma wo sie pa na no Solomon sɛ so obi no anyɛ sie pa a Paul ba so wɔ mpasoɔ sene no ɔnkronkron yɛnim sɛ ɛnɛ ɔne onyam ɛbɛda adi ɛwɔ Yesu hyira wa nɔpɛ yi afei yɛsrɛ Onyankopɔn dom ne ne mmɔborɔ hunu ɛma wo Awurade a wasɔ kanea di w'anim no mfa wo kɔ Kanaan asase so daakye yɛbɛhyia mu yɛde Awurade bɛbɔ ato ayɛ yie dwom yɛde Awurade ase sɛ watie yɛn ɛwɔ Yesu din mu amen gyidi fotura bia pa wɔ deɛ wɔn agye nkɔ a wɔn ani da nso wɔ wɔn fi pa ɛwɔ so Oh,
so out to Presbyterian, him, and it be do everything. That's what I'm inside it.
So at the Presbyterian hymn 832. We are seeing Yashua, the Pagina, Bishop Mutimufuani, Yami, and Nipa Bano. Yura, Yesu Christo, Yabu Nipa Bano. Tantinani, Yatuba, and Richard Papa. I would ye a mamma Sadi, a winada nitan so a bedadi. Vinina, oh, yeah, so, oh, mo, nea, oh, the tari, a throw a woody, a mamma Monesa, de. Sidia watini hii tabia ni tena ni nasi. Rade fawo shele tabaya se. Rade ma bumbo bema etunam enya kwan e wo abra bomu da biara da. Rade nyankopon atumi nyina ya ne dia. Ona me tumi na ho de nso esiesie wo pe. Oma wasentim, oma wo nyina so. Oma wo da kwa mu enda so no so me wo enda so. Ene dei Rade ema wakuma so ade embre mama said the table potty Yamieja ba Jesus amen Choba nisha mo said the kai na one of group ba sorry no ye nyina ye ba ba ye nyina ba kra dia ye kofia ba bi amodi amaye ne dia sremo akoko so akrisisa space no e de amaye okay church wa for ese be bono ko pepe na mo enimu ha na ye ba ba nisha mo amen.
Amen. Ebusiafo sɛdeɛ papa aka no nkron pɛpɛɛpɛ na yɛde emu no yɛyɛ ewufo sɔn. Nti mesrɛ efiri saa abere yi kɔ no nyinaa yɛbɛtumi akɔ efunu ho na yɛakɔbɔ yɛ mmɔn yɛakɔtwa agyaadwoɔ akɔsu nanaboate. Na sei na nhyehyɛeɛ no teɛ wofa ha na wowura mu a na nidie wafa abɔnten kwan no na wapue de ama yɛn sɛdeɛ ɛbɛyɛ ahammɔ nkyere so bebree. Afei nso ɛnam sɛ nanaboate ɔyɛ abusuapanin na ɔyɛ yadeɛ nti yɛmpene mu obi amfa kamera ɛnkɔ hɔ. Nti wo nipa korɔ no wokɔ a na watu wo ho fo ɛmfa kamera wɔ hɔ. Wo phone no mesrɛ wo fa sɛ obotom. Anyɛ saa mmeranteɛ no deɛ ɔno bɛyɛ wo no wa wogyegyegye damos. Asafo mma nyinaa ɛkyea abusua no nti mesrɛ asafo bɛsɔre na yɛakyea abusua berɛ a yɛsrɛ kwan na yɛpia akɔ. Roma anɔpɛ yi mo amona na kwasi abeyi me papa na me penny mampɔnten kagya ɛna anɔpɛ yi yɛbɛsom mo moda Roma efie ha deɛ ha yi anam di agorɔ na furu ma wɔ ha mɛkorɔ na sa ha
nti me ne me pani sanse mpani se aprawa keto mu kese a no abobo nti me ne opani mamponten keja enenne ebe hye ne adada ne man kakra when yesra free emmekunu no ho yesra mo se santini bi abiedwa muni kan bebo ya beti na yemfa ntoja wo be bonso a na wabɔ ne sɛ de tie ne ehu sɛ de yɛbɛka yesra mo na aye wano sabri ye hwehwɛ nananom bebree anim ye hwehwɛ ahowo bebree anim eye kofiasefoɔ yamo ase ene abonamanto nso mu nipa dodo nyinaa ye hwɛ ne mu sɛ nananom ebetumi aba na wɔnom abepay the last respect to the aseniye adesiye ebusua penny anopay enti yesre na enkunya no yehwe de bi sise beebi a ebi nie no se de be ya nanan nyina ba on benya beebi atena sabre anti ata ai mami ata oni yewra John Amwa ideas ne hokeni ene edu ha etia no ene adesiye kwa akuo ni nyina esan ba fie nti yesre mo ukwa eku a uba no am yehu se wapa ene yebebo wo register no inti yesre uba na we hu adi na yehu suma bi ni ye pe obi asoma no enam se mo kwa eku a che nti mo ada hu adi ni asoma ho na wonum a ewo hada no susu ne mu ado wonum kakra ni ami ni Gladys opie dwai ni besuma na no pe ya ohima akwa anu mo adabroma eye anti Grace mukunani one ebusua bretuoba sabre one na ebusua nyina nso aduru ha ebetia na wabehwe ni kunu eni ati anopei nti na anu mukunani mami Grace bretuoba tidikesiri kumewu desie ena sabre waduru ha one ebusua no nyina akambo mu amema ne mma eti adonten edi kunani ababetia ebusua no ai mami kunani bona doso pattern ni bia pattern Mrs. Grace baby aboaten nana boaten ne bukeni ena sabri wo bomo what to reja isan na hini ebudo bewu bi na ati ayira pay na ni kunani ni tiri na se ye no a Sabre mami kunani Mrs. Grace bibi akopoate Auntie Grace kose bretuoba kafra something in so osofo boate ai wodi waka wo ba adwa boachoa abna boachoa edi enim ai abna boachoa ne papa ene ne papa no nyina osofo boate the first presbytery chairperson for the central presbytery sabre osofo boate so through ha anopei ode odonsa ebewo wa nananom asenefo anopei bra
yɛde Nana Boateng ato mpɛ mu. Ebusia efiri kumewu edu ha wɔkɔ ɛdɛm fufuo mu na wakɔhyɛ Nana ɛyɛsi saa na wɔkɔyɛ wɔgye ne mma nso edu ha ɛbɛtia wɔn se no na ɛnɛ efuo nyinaa bɔ mu esu Nana Boateng ahemfo apɛni Norway ɔno nso edi santi no mu. Boateng ni nua me wo wiamo ase ne papa me wo wiamo ase nso so won ma du ha edu odonsa ewawa abusua ene anuanom abre wo ne anim ene da komo enti wani apa bie eye Nana Boateng ni nua me wo wiamo ase ne papa mma ejama ena sa abre edu ha etia no ai anuanom ibriti bo ye won ne abusua mu da enti enne Nanu wiamo asefo edu ha obo bonko eni wiamo asefo edu ha sabre ya woni adam pemu wo beboa ebusia na yina ye jam Nana Boateng fefe akra nti ai ma mi kuneni penutiri enne kakape akawo pompom enti penutiri ati eya ena atowo ene wukunu wabie ware ho wama ontabra kesuo ja ose Okoshe mu no a ensa mfa kwan no emu ma fetire ho ne pi se de be ya conjection emma yesre mu a ne die kwan so yesre mu emrantie no soldier and fire yesre mu mo jana mo direct traffic ni maye soldier man wo de wo juma so e enti mahu Kunani ebusia kwa aba na yebisa kwan so ntiresro prenyom na se emaye
Chairman, no, we only need to look at it. We did not come back. The same case, you're shifting to the better. Yeah, but we're not a mean. Amanieri na yɛde ɛha deɛ nso abɔ wɔn mu no na ɛyi no a ne yɛto asoɔ no atema no a ne gu so a yɛregyeɛ no nti mesrɛ santene bi a ɛbɛtoɔ no na wɔn abɔ abɛtiri na yɛde ato gya ayɛ akwansere bisa foforɔ ɛwɔ hɔ. Adɔfoɔ ne agyamfoɔ a efiri kyinkyiri bɛnkyɛyɛ abɛwɔ yɛ anɔpa nyinaa yɛnam afidikɛseɛ yi so ma wakɔ aba yɛsrɛ ɛnyɛ boapayɔ
ebi a na nifa so nti nya me ma wakɔ aba ina mafiki kesi so mu akɔ aba ebra amanedie no kɔso no a ɛyɛ wɔ fa komia ai openia komia asomedwo ne ho kani ma me abramansa ɔno nso ba yɛ betie abusua ɔde yɛ ne no ane tu asuasu a obi ahu ya na mo nti ne ma me abramansa ɔno nso yɛ ma wakɔ aba no pɛ anɔpɛyi atema no a ne ɛgu so a yɛnteɛ no enti sɛ wahɔhoɔ bi ba ne ntɛmpa no a wɔbɔ abɛtire na yɛse ma mommo ne hiahyɛ nokwasɛm nie wonyiyɛ mu koraa methodist asafo Susanna Wesley ɛnyɛ ɛno a mesɛ wɔbɔ yi kyerɛ me Christ Little Band Yesu ne nkyɛne nketenkete no emu mmaa bi ɛna saa bere ɛdu ha ɛhyia no ɔkofo adeɛ pɔmaa damoase ne ahiahyɛ nana no mu adaroma nana Boateng ne mma ɛnyina nso aduru ha ɛbɛkyia ɛnnɛ ayɛ libre ayɛ ahometesɛm saa bere yi piesie tipa Kwesi Boateng ɛne di anim saa ɛna ne nuanom nyinaa ɛnso bɔ ne ti dɔm na anɔpɛ yi wɔnom de ɔdɔ nsa ɛto nsa yɛ mu akyea n'anom enti yɛsrɛ abusua mompagya mo tie na monye mo mma yi tie yi sɛdeɛ mma bɛyɛ agyaa ne mma yi ayɛ wɔ papa no enti anɔpɛ yi Nana Boateng ne mma nyinaa ɛna aka wɔ hɔ abɔfra ɛkyia no na mesrɛ ate safo a wobrosa ne kura wɔn kama me mesrɛ mo nye ma me ɔno ne mesrɛ tako ne mo nti mo ma me ni ansa Chefo baako ewie brem nyame de ne yɛ adwuma ni nua bra Frank ɔno nso aduru ha ɛyɛ mo a mo ba abena beebi ne kunu ɛno ase kema Nana Durowa nti ne kunu ɛna aduru ha ɔtia no ano mo adabroma ɛyɛ Nana Boateng asɛnni adesie busua ɛni Nana Boateng ɔda wɔ ekura no sɛ nkyɛn no kasa bɛkɔ akɔhyɛ video mu no na awaseɛ gu no nti yɛfrɛ kete ɔkɔ ayi fie
Madifon Cancer Asafo, African Faith Tabernacle Church, Edruha. Osoro yɛda wase tumi wura ayɛ yi ka odi ɛnɛ ɛyɛ da a Onyankopɔn wode Nana Boateng ɛbɛfɛm ewiase ɛnɛ ɔsa agye wade wura asɛnka wo nyinaa anɔpa yi yɛbɔ mpa yi etu ɛyɛ hyehyɛ nyinaa hyɛ wo nsa adɔfoɔ nam kwan so ba ɔna tika mu ɔna ɔnam fam ɛsɛm adwo nyinaa taataa ɛna wɔn nyinaa bɛka busua nsa yɛbɛyɛ kwansidi bɛyɛ ɔhaw amanneɛ bɛyɛ di bɔne abata abusua yi deɛ owura agudi mu owura sia no mɛ daa mpaebɔ no sɛ ɛnɛ ɛbɔ mpa yie gyae ɔbaa kurani ɛhyɛ wo nsa wɔne ɔwerɛ kyekyefoɔ ɛberɛ mu ohiam sɛ wode nsa bɛtena koma so na Awurade wɔpɛ n'ani ɔnusu mu ahyɛ ne den afei yɛde mma ɛhyɛ wo nsa Awurade mu nyinaa akyi dɔ monhwɛ mu nyinaa so na Awurade ɔnhyɛ mo den yɛde abusua a aka yɛde wɔn nyinaa so hyɛ Awurade nsa yɛmpaabɔ no sɛ Onyankopɔn mmerɛ n'aso ase na anɔpa yi ɔntie mu ɛfiri saa berɛ yi kɔpem sɛ yɛde abusuapanyin Nana Boateng bɛkɔ abusuayɛ no Awurade no ntena biribiara nkasa bɛyɛ ɔhaw bɛba deɛ Awurade sia no mpaabɔ no sɛ Onyame te ase fɔmfa no nsie na ɛberɛ ɛsɛm no Awurade frɛ ne ma a yɛn nana so wakae anɔpa yi yɛntimi ne Awurade nkasa pii yɛka nyinaa no sɛ ɔno adeɛ nyinaa hyɛ ne nase awie pɛyɛ Awurade mmra no mmɛtena na ɔhwɛ mo so na ɔnte wie ma yɛn ɛsɛ onyini dwa ade no asɛ dɛ ne ɛyɛ mo ɛda no ase sɛ watie paabɔ yi wɔ Yesu Kristo din mu ne ɛbɔ mpayɛ nananom yɛ nyinaa ne so sɛ amen da mo ase African Faith Tabernacle Church, Osofo Frank. Yɛda mo nyinaa mo ase ɛne ahiahyɛ anɔpɛ yi nananom ɛma no nyinaa wɔ ha anɔpɛ yi wɔnom ɛne yɛn ɛgya wɔse na ɛma no ɛyɛ piesie tuba Kwesi Boateng ɔwɔ ha saa na Kwesi Boateng nso so ɔwɔ ha Kwame Frimpong ɔwɔ ha ɔba asfabena Kwesi Boateng Sana eye wofaya weje ne ma enna enso wa ha Kwesi Boateng ama kunedu ene okofo poma kentra tutupu mu ono so wa ha sana Mr. Atman so ne ma adose wa ne sai ya kwa ya meyere ene ebusi akaye ma ni na e wa ha esramo oye bana wa ha no aba be ho na atro udi na se bebi ebrepem na dia tuda na no wa da uruma ye hye santi bebre nim akona manto so na ode wa mo be wo yen ti wa da uruma ye ni ka ye ho ye ni ma ye ni ni ye ho ebusia eni di di na wa da uruma wo wa na ye ta ye be ya bi fu ye o ye ya
It's not a Busian. And I mean, it's nothing. A human, you let Shavia, a Busian, my Muso, I am my papa. Yes, someone's with your money. Yes, I'm wondering your money. Let's see. And now, Grandma, him out of the mountains, a temple mountains, and yato. And now, and then, may soon down. Said you well when you know. And I am out here. My home, yes, and tell me. It's unsaid. The bamboo, any sequel, the Titan Park, is a Sabri ebusia e komana papa eti konko so ara mo dia mama ye openi ebri abuna sikafo no pioneers esikafo pioneers ai sikani remain
owó so mmeranteɛ yi nyinaa na nkwantanan ɔno nso so waduru ha kurom ha wo pa ahenema a ɛnti akɔ ahenema papa St. Bridge amponsa kodua na amponsa kodua ɔno nso ɔka ho ɔmo ti ano. Na me kasa na boate na agro pa e na e bono eti pote o se ka o so o ti ko